Tibuana no eko fa abo se ye de ne ko na kura ne de aya ne seso na wetumi de abekra ye no no enenai anaima Sempong etwagu a ye kata na chi kra ye kompa miensa o kra miensa ye be miensa so no na ye kwasuo no e wa batem na ya yen amade ache na ya to eyie ne so na me kwasi da no ewie yie ahoma paso so bat ai ko kura no wabe sikrom so kra no ko wan kra no ko no agoye tesa man twentwe okra na wokọ wako kan nana no mu no waka yen nsama kire nana no enti ado na yeye ni ehu hia pa mo webisa nsam papa saa ne de besi o ne de akansama kire nkirema ebe ko nkonyandem de gusu nsa na daachi bi abofra bi ode hye bi pie ofia ya kyerese ne Nana Nkyirisa ne Sempong ni ne saso ena da ho no
me ye. Yo. So penny be wa, penny or tea konyaso. O wa. Ye Sempong. Ye busia kruwa. Ne di kanu. Ye ansa ne be pie ye ne so no. Ye amamre di kan. Eno ye friend sobo. Ye no wi a. Chese kire na wotwe. Ansa. Na ya hye na nkasa ase. Ti ye hye na ase a. Eno no. Ye fa Sempong. Ye so abusua kruwa. Eye opaniku na wawu no. Na konya wote so. Eno so ye kikire esoa obi. Ye so ansuo ewo ya awam. Ade ye amamre. Ade jan kwan. Oh. Amane de ye fa mane bia mu. Emo obre ne wom. Se ho adwuma ye den. Ne o ne se ebu o ho a ye charge bu o so a ye ne kwa. Se se Nana Abena de ese ye nyina ye maame a. Enti no ya anye hwe. Oh, krom ha de mene menua no mo yi. Ene ye wofa. Ene ye. Obia wa ye pani a wote akonwa so e wa hemfie no. Owu a ye ma. Ensi obia so. Aje udimako onyo be obaada be mada anya dwuma. Ya maame Amame ya chie. Ya maame no eti ase no ye di wo mo achi nti amame ro mo kire ye ne yenso ya fa ene ye di so ene na yenso de ye adwuma eboa ye Mpraeso ene ya hemfo ene ye man eye asene a ye nananom wo aje eye to ho edi ma Mpraeso man ene ko man enu nti se ukonkonwa dan mu a yesi enka makom na nkyere se eya abosonsam eya amamre ene amamre a ye nananom ayede ede ato ho ede ama adasama ene enchirima enu nti enene se mubusa ye sa questions we nyina sa na tie efi bia ni ho obi a we ye onyofo obi abetima nyo Sempong Dabi. ye woni pa ye wo ho Ye woni pa omo ye. ani omu ya mi nsa ate se wo ye odisia na so ye den Do this year asini ye. ebo no ye asene ye asene man ene ye dia enti se ohini bi to a no nga aba yenim no na be ka kire ne ya kire ho emra Mane ni sise ye.